training one ho na na nimu nyam sanity 2 years kani no training wa da sorry na Mr. Lawson yene papa emrante yen katache ode ne ya adwuma efiada on ne kosi me ade chin Saturday no me pesa me kama nipa da sane bi ati asese wo dan ya wasi wo si gburagbura wo twumu tan kwaku yene ya pensu krampo de wo ya pene wo ya akura ya pensu ya mobo because ya pensu ne hu yade bi afes no yenim me first be to say stroke diabetes na minim ya require friends pressure na ni wa me hu yare na wo ho na ye kai pass e sikafo ne mpanifo ya de stroke eno kura na no so one ukuro ni nyina na ba ko pe na abam me kura me hu bi omkuro mu da ntimi me kan kwa kuma menchia Evans Bafi eno me ko konfanoche ko hwe me mame okay bio na me ko e no wo ye me papa bi okay Evans baby I will be an OD and D5 also the other way oh yeah oh Evans and no ye my idea bi na Nyankopon ye ne keso ne na sefo nyina kwaku de me person me kama ni padas ani ti ase se me say wo be doja se de kura de wo tete ba bi twan e na kwadwan twikan no se mo ye ni no wo tete ba bi twan obi wo kasa bi wo se me de ye wo me da kope ewu osu be wu da kope hwe ba kwasira ne kasa asem no ja good legacy wupa obi wa ade e wo ye ne nye eti ko ka osia one day born one day die dabio unim dia na sabi wadwen da otimi ya enkasa akasa no kwagu de pese me kama ni padas ani bi ti asese se wo huru dwam wo koba wo te se de wo dressing wo dress wo ndress wo ntade wo mpaboa wo ajapade ka hu se nipa bia ba wo nurses do wo sika cha obi a wo wiase oi Samson wo ya ono no otimi de sebe ponkosen ebu nipa ba de ho oi onu se nipa te se Samson no papa e wo maame oi David ewu Kwama ya wanye wonkrofo bi wo hon makutani muni ade mokobiri mo mo wayi enu nti de pese me kache nipa de wotie bia no twumuta wo betwam okay te se de machine no mutuni ni kan no okay o se fidie na nya gro na wo pese de adefo na timito na wo pese okwa ji so twes cancer enne wo de bibi enye ye biem enti wo se asase ne da na prada da na sika gugu asase so na nipa kwantimi mfa bi sika no na nipa ntimi mfa bi ede da pesa me kache di pada sani bia se ne se wade ho na wo bibia susufa ho a na ebom ka hu se obetuma twam fa hye wadwum sa waguenko fa hye wadwum sa mere bi beba ubetwam afratas fo asase so na se watwam se nwure no ene omna samu afutu a ode ban ano e de ne pa eteki obi a wo pe papa bia ye obi opese so sanete bia obi a opese daachi ni patimi di ne ho nkomo pa bra oda adaka mu ene betuma fa se afutu ko na fo kofu bebe kura sika wo kumasi asase we so amasa ono atimi drive careless no asa park across no obebo o park bi mi ade eti na megina ofutu so na mso matu quotation ketu abi we ne mu se nipa ye twa mu se nhurei na bibia timisi emre timi dane de na ye abuade kwaku nipa mu ade anu madam for lecture bi a friend Mr. Samuel kwaku dwomo o dunkwa nursing and midwifery training carried and was so ye program emre bi okomeko no o kira ade no de meko kira na nchen o de meje fans ni na wi na mtrani nipa ta ho e man ne memma ta classroom no ye mbehyew na wo kira ade a no duru kwan e fa so kire e treating ko for hospital ndi wi na busa no kwa hye nti ya mo kira o mu wei any attitude ya na e ko so hospital ko ku course a wo ye nurse fo ni tie ndi mi kira o mbehu omo obi abewridi obo times bi so obi amewridi says obi eyale da hospital no ntimi nya hwe a say na afa so ehwe no etreat no ene ye omu ku be 4 we kan yes wati na kwaku hunjire mu say yes wo yare a o say nurse ni timi ba won nchen na ode ade abetwa ho na wasere o say ma me ne die kwan so breadru say wo paste unnim si ye paste o om say yare etimi wi awadwene nti no breadru so operation me pa cho obetimi ana me moa o okase won ntimi a o say wa so ne ti to oboti aduro to so edi paste na correct said you pe wohuru na num nyina uwi a wasa busanse na duane obetime dia na obetete ama no ene na we na ya na nkura ye no hospital wo yi sister buade kakra yatima kire we nyina na nti ya utreat ni pasa
ɛna ɔkɔ hospital kura kwasra obi a wo kura na wo kwasra obi no sɛ time apam a bi kura wonnim mmere no kwan on bɛfa so akasa ho no owura bɛho asɛ onye nipa onnim wo da onnim ne awote nanso wɔka ne ɔpɛ kyerɛ precisely bunipa security otigeto or present go free sa position ogro nyanyan gate wo no wonim nipa ye nipa no obo advert no timi treat ni kaka sa bi che onim se papa na ebe bo advert no bejojo a kire wa te ne nkan re se eh di for some ya kan woni ye so oba ha wo cheska ansa ne ne aba no se wo se obu nipa ya bu nipa ene police ni betuma hia ne yonko nipa nya sa ne ye kire no bible say ni wo mu nyina ni ne yie wasesa wo pese wunya ahenie ni bi nsusu a wonsusu hunu se de yesi ye nipa na ntutu obi anokwa menye obi ahehe mo akatua nso wudi ya bo om kokko nanso wo gina obusu asa gina obi timi tiem na ye ma show te se ne wade aya omo ncha na hey nipa kwa bra ne abobra ato ne ka adam ne ya fa ase police onokura ne task mu ne yetua wo ka ankwa hia wo boss o ma wo nsa ko wa no a se ne ye kasa ne ho hey misi pakwe uyam timi show sa ne bibi na eba wan kantima de ka ne kopem ababuade o na se na ndwie ni dua anka ne to enka konfo nsem di kina ye ba woro watade no se ye fro bi s police ye fro bi retired police bia ye betima frɛ wo bi nti ya adwene na bunipa okuya ne sa obaku anim abrabom na wafutu na no wahindi mbele mako akire bebre entini ye kɔ na ye kɔ akɔfa kɔ no so betima bo awuram simape na afi ye kɔ ene no wa mantama ye kɔ biko ne nsama wa no ano odene ano so shepa di familika na wo di ababa be bo awuram ye fire phones line 0551 931931051 9319054 9319054 93191 timpacho nsu betima bo awuram na afi ye nimu a na ye korose de da bia ye no ye kɔ ye nim na afi niama akotote de ama ye ntu betimi abala ne su bi na afi ye kɔ ye nim ubala ne su bia ye ne wa na ekɔ free medical screening life care for no munya ma ya ye bibi foforo life care for se men kan kire wo se me pato we e free ubra be screening ni bi na niama akotote mfama ho third last month to third this month which is ebetwam china na afi yakon e de akoye nim obi aba ahoma so hello hello Wofa Lumba. Yeah. Wofa Pizarro ni me do kinkesu. Mine Pizarro. Wofa Lumba ba ko pe. Pizarro yankunko yanim. No, famatia no matia of any case of Nasamoa. Na my office of Famatia, that Joe Remis. Okay. And for you case no office of this year, no Michel Panino, and the power, Ebu Mabunu. Now, Wofa Lumba, and there was some Akano, Atoma Kumaso, I am a decade. Chance, Nipa Riasu to our was a Gunipa. I know, be nim Sunday, will be a city. It is a man who shall be dressing, and I will be animal to be a road to. Now the yes will be taking anymore. Now, yet the qua. The chef here to my team offer. I will show Mukra, we got the air with the room, one with the tenant to 4 fasten offer. Do Babia. And Kibaki, I can't. Na konfo ade come there nyaade beka wo zonti ofa emu ba menya ko bo shire for Lumba Pizarro kickers macro nyamisha Pizarro osu betima press 0555 40452628 0555 404548 hello yes sir yeah beba cho I still need me katabu feni kejiji Wofa Lumba nafa kwanya na machia wabejwa kwa ne Ghana for majibu Sompa TV na nyumre Wofa Lumba na mata no de edutwam na ne madam biko bank satam ye papa kwa si inu bag GM bank ye kwa madam na ne sika da obe 5 billion okwa ko yiska ni jino okwa ye no ayi kasa no hu no opam na free inside no na wonim say adante no so obi adidi e won ho pansa na manager ni tie ogu no say ha opam customer na book ekuta no Lumba sika wo mu na nya ade so say about 5 billion in room and my show the appearance from bulkate Lumba e better than for so my ni na ho na na dunya enji obi awa watu ne da wase
ye tie mu tie wa ya bu nipa na nhwe obi appearance ansa na wa ni die bia wo de ama no ye ko akoye ni mu a na yegusu a ye kro no so betima bo awuram wo betima fra 0555404528 055540 hello Hello. Hello. Good evening. Good evening, sir. Good evening. Yes, sir, boss. My but friend na boachi. Na boachi bibi aboko de. Nyama do boko na. Mi name ni wo. Ai. Say so boko ku jumodi asa di ngwa. Wini ano no. Sir. O fe adura, de papa na ti. Na papa di adura na na ti. Na na ti minim adura hin na wanya ne ba bi kro. Di boko ku jumodi na so ma me pe na ntia. Okay. Na me mama mu aduma pa ma ye ho. Okay. Nyame ko so mu amo Wofa Lumba. Oni omna sama. Nyame njira pa. No nyo kese. Yes, Mr. Adumoni anu mayi wo muti. Adurafo no adurafo nya nyame njira mo se fidiwe ni sebi ya se de kan e ko akire wo. E ko akire asa agro. 0555 4045 28 0555 4045 28 ebeba. After 0548 931 0548 931 0551 931 0551 931 France will be my boy that will be na fe yakwe last two callers na fe ye koko ye ni ma ko na emre no ye pese so che na fe yetimi ekoye na nsem wa ha obi ato Mercedes Benz mono akromvutachi amoyo maame ande ti o makotutu ne car ne tie papa no sorry ya no fashion up so okobodua. Hello. Yes sir. Good evening, sir, boss. Good evening, boss. I'm from the same. Radia ya dia do don so e. Oh, pardon. I'm reading my customer, Mancasa, Mamma who say, yeah, we are young Stapupa and Mugu. The Macassa to talk about it. Okay, talk radio boko. Yamana, how do you tune me uncle? Never say Uncle Ponce, more Yansana. What about 50 in the Yakupo, more answer, no fear for Papa, and I do not show a hundred. Uncle Ponce, Yami Unshira Unsopa. Hello. Hello. Okay. Wow. What's the way to my boy? Last call and afe, young boy. Last call as someone would have not on any samba and afe. Yakuaku anima, and then some tapa, and then some. I watch you in a who said, "Hey, you knew I got a chef to go to an hello." Good evening. Good evening, sir. Hello. Hello, Meton Kappa Yanko. Good evening. Good evening, sir. Apple man. Radia, dear, do not swear. Oh, no, you can say freedom on a foot. Okay, Dunkaboko. Nikia Dunkau. When I'm being so more messing trainer, and then I'm so poignant and young Queen. More Canadian. I'm not so everything. You know, this is for here. No, it's almost good. Any appearance. Yeah, and I could have been putting actually. Oh, Mister. Why? You don't matter. Yes, yes. I'm never about Gabriel. Yes, you have a power. Yes, I'll be allowed to now swear to my baby. Nani Marco taught it. Your computer soldier, dear Bliss, here. You could be do that. I feel some go up procedure by my Aquabas is here. Young comrade. Ayo senior. Maybe I did a dank about that I am the Biamana, no motion. Dank about that. We are dank extra. We will not want to 20 in every child. Senior, I'm Mrs. And also no problem there. Senior, want to see a dank poke. Okay, so I won't dank poke. Okay. See every child. Sir, come on, go back and dank about Tony. When you might be in power, and I'm to me. Na nam to me down so. Me ni bi no me no. For Charlie me taibo papa. Sir. Yeah. Nam fight okay na so. Koko ya bi betena me so ma. Me je me ho enje. Me ja me na amugya nko a na afi ese fifi me to. Ntimi kura amfa me to ntena se. Na so me hia dank fight okay. Aboa me pa yini na fi ro ma yeti ma dem ho. Na fifi ti astate tele. Boy. Yeah. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi. Ubenye bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu.
frɛ yɛn ɛwɔ 0244017556 anaa 0266593330 FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato efi kika ba go se ese di nu frani habaya no a mani di mu ebi ni paso eye di ai paso asa do be abo mo beji binwe paso abo mo beji binwe rana benu bio paso abrimpo mo so mo beji binwe ti fifue maminti anafufue one more ipoye fue one papi paso paso inti fifue maminti anafufue one more ipoye fue one papi paso paso nom ni nyansem wonto manipa wonyan fiedu wotwen ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkratoɔ yi atum sɛ wopɛdudu etu a frɛ homa turufo 0533 770 490 Poku na obi a yekɔ baabi na wote wodo nsa suma no te sɛ deɛ yɛnkɔ baabi aha nana kasa kyerɛ wadamfo no ɛnansɛn ɔmmɔ ne ho mmɔden sɛ mpo wɔ mpam na sɛ wampɛdura ɔbɛkɔ bɛba no ne dan si wɔ na nipa nim nana ma yɛnkɔ na menkɔ pɛ nkohini ne nubina bi mɛnoanom so ɔbɛyɛ sɛ wɔkɔ ɛdeɛ nkohini ne nubina ɛbrɛ donek herbal mixture ɛwɔ hɔ diamond scientific herbalfoɔ ɛna de aba ɛyɛ mɛmɛ duro papapaa ɛbɔ adwuma sɛ ɛyɛ sisie mu adwuma ɛna sɛ bɔ nkɔmɔ ho ban ɛbusu immune system wedie ko pebi to baabi a tonto aduro pia na nyɛ na ana akɔdɔm na se kumase ne ɔboa se kwantempɔ no so ɔne abort college ɛna ɛde animhwɛ na kyina sɛsɛ wobɛdi ho adanse wedie nana medase maduru hɔ dadadadada ago na adiachi muda so da adiachi afeni asori o ene wa man we dia medase what solve me problem ya ma me papa kai we dia me nya nko Donek herbal mixture eye memedro obi a onya mfinche du nwoto nka ho upebi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agye de nkrato yetum Adi. Oi. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who said that will complain with sissini cocoa? Epe ajiwakade. And no jack a sepan and neck. You could debrel. A yama money mema. A yoko ni sisilia redruk a sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma mejina brand. Na yemme. Na Edusa ya wase se me brabo we. Sweetie, me you come on mama adwa mo. What dance ye aye juma. It's a living testimony. Kone kwa judi. What can't keep ye ya dan sorry. Obie timinumbi. I just happen for. Kona woman kwadano for. Any the onye mfie dumi. FDA agye adwade nkratoyi yi atom. Nimu a ena ye koye transise ya eyeja o eyeja na ye fiada nso bibia timisi wo mu ye ko akoye nim tote eye nimu a ebere ni dwane ya na edwane de ba ne sa ye bɔ ne ma tew ne akoye nim abrante bia nyame abɔ no na osi so no ka ne ho ntam so obeto ka echeze kwaku na kuma wo ka to mu pa na sa abrante egusu meto ka no hwe ni mfie na du mfie aduanan enum 45 years ontimi ntoka ena se obo ade che na ade ne fie ofiri mu na enyi ntia do no asate so ade ntontre ya ade bi no ena ohun se otimi ye ka do no ade ne modern boko di pa no obeye no aye Mercedes Benz correct na oye ka ne wie Kevin utia ansa no akọ oye ka ne wie ya opake ka na ikogoma kotuni ka ata obi agotuni ka ata je se ne ho ye na hi o mantemo ena wa fashion up se what the spare tire she no akobo ni bakro dia na yenhwe ni ebesi o fash na aposi kwan so ko ya wakohu ne tire no ntu de yenhweta mo okobo dia na afi yenkonko ye ni yenhweta mo okobo o ba bia so wachina no pe wonya na no no aye ne ka a wotwi ne kama o ma bia nti de spare tire ni chim aje ne snap o kwa akobo dia go bana se ma rewo obi ye ni tell we say de ntini we say o say aya onya kan nti on ye o no ye ne wu ano ko
nti obi awia ne taa no afa ne snap full one sɛ nipa ɔfa ntaa ɔbɔ ne dua kwaku sɛ bibifuo suro duabɔ so ɔkɔkɔ yɛ nyankama de ne wie ɔhunu taa papa no Kevin di yankɔ na ɛfa ne taa papa no ɔkɔhu yɛ no ɔhu taa no ne kra wɔ mu ɔsɛ ne ɔkɔbɔ nsuo hwɛ ɔhunu taa no ɔsɛ wei de ɔgu wura mu yellow kama nti ɔbɔ dua wiɔm de n'ade abrɛ no ayɛ ne number plate abɔ ne kaa anim ɛna wakɔbɔ nsuo so ɔmo nhoroma na ade a ne kra wɔ mu akɔhu ɛsɛ papa no akɔduru bɔ nsuo mu a bɔ nsuo fɔ so anya abɔtrɛ ɔmo huru yɛ ɔmo gye 20 cedis ɔmo horo kaa no kama na man no awie na afei no watumi atoa na awɛda bɔ so because ne ɔpɛɛ no nananom ahwehwɛ ɛde na ade ama no deɛ sɛ no from sɛ ofiri bɔ nsuo no ɛso osi asphalt so kaa wɛ so ɔntwene mfikyire o obesi akɔdi traffic mu nyinaa mo sɛ papa no abɔ brabaku ɛna traffic akyea odi so no nti we no odi traffic ma sɛ bɛsɔ no nso atumi ato abrabɔ so na wakɔ ne nimɛ sɛ na wadress we committee ahoro ne kaa kama de sɛ abrabɔ no ɛkɔkɔ na nipa de gogo we no ensem sisi kai we di na tia o za fe do we repeat papa ya odi traffic so address the traffic ache no a odi so ama ne ma akɔtɔte kai ye mfiri wa na fe ye mfiri wa na fe no ye nko toge ahaban keke azigbiribo zonkaru kagoka toge ahaban keke wo bɔ adwuma wo disu bo mfa wa kyese enya no bi nie toge ode asɛm toge ahaban keke disu bo mfa no wo papa ese men kan kyese hunhuma de bi a ɛha wo etete wo ana honam ni ade bi a okɔpa adwuma kwan okwa na yesu kwan me pato yes asre ni wo ye bambɔfo na anu ye sirem tokwasi ukɔ ya tutu account toge so ba ne wanka we enka wo da bra wo mo ho ban na ukɔ sɛ nim sa no a watima kwa beduru fie ko be ma ne wako aduane ne be ma ne okɔ ya obeduru fie driver ni na akwa beduru dibra no ma bambo so ngokra na ne ma nkɔtɔ temfama tokwasi de atwa won sa bonkum no na record to so me ya akona me ya aduana me ya asonani na afi odi kan nsɛm ma me ni mpapa ni me firi kurowe so togo betuma hɛ nsɛm na hunu ade a ɛha wo ne watima boa ma ne ma akɔ nanim de ama wo edjuso atia kurumbo mfa me pa atwa fa togo number na frɛ ne ma be kɔtɔ te de ama togo number ne 0244 484 747 0244 747 na 0244 50 66 20 0244 50 66 20 ofre toga ojo so na niema akotote diama Dr. Dank o pechi trade Dr. Dank na ba sisi ba advertise aba pa no obonuro wo machines papa oso dia bibidura ya le edi nko ade a o sa ya de ama niema akotote diama titumika ne bra na omo a ne number no eye 0244 017556 0244 017556 ofre no obejo so na niema akotote diama lucky boss no guso ekoso Sompa lucky boss no nsu twa bi makacho so obedale star 426 star 6 no abo hash no star 426 star 6 no abo hash no na afi wa send usika kakra ba so utwa utire ya obedane abusua no 5 billion obetima di 500 million obetima di bi sanso na 500 cedis nso obetima di bi di adane fie bajo koso ye bi na da krope na abrabo no adane dominion diamond scientific for Asem Npe to make up for ya de bra be down sa diamond for no mo boy adwuma diamond scientific for mo boy adwuma papa ya de be na etete wa brabom omre de donek buy no say aduro no awono ma e boost immune system na yin yale wa hodo bibiri na tugu aduro ba kwa sa ya de aduasa no ndi tumirika ne ko ma kache uto de neck ni bi na o ba bia no na afi wo ko ma yale hweso mo ma hwew omo hwe yale nye ba bi atete bi afa down one be boa form number na ginchire mu achen wi number na 0246 727 677 0246 727 677 from one be jo so amane ma akotote di ama Lawson beverages Dr. Lawson wo bo adwuma papa Dr. Lawson Asem Npe tumika bra ona di delay man ne ba yo di tumika be pebi bo ubo delay man ya de enso ba na asama Lawson heba no ano num bia fe ukona yale sabia ho so a wo hwe amane ma akotote di ama Dr. Lawson ye friend 3 in 1 ono a oton bibiduro ono a wo ye nsa ono a bia yale sabia tumika ne ko na omo afa ne number no na fe wo ansem bia be chiri ma chen we ya ono atimi ama details na watimi akon onim number na 0242 133 577 0242 133 577 wo so bia de no ane crop no eno ane bio
beer eno ane krob no eno ane bia bobo bi nonom bi na kuko wanim na etu bi ton na niam ankoto ko papa ndo ne benza akodi traffic o was wa bob brasa na obeso otoka afi na meka no kure na cho o mu ye interview ni okan was wo hwe ne fie hwe bonku hwe ni fa adwuma kura mfa na nsua bi tika na wonya na oka sa tetene e oka bi e friend pampuru ka atwam John so be ye bi no aspect ni ya number plate nyina sabi obetima kobo nsuom obetima kodi traffic so na wa filisa ampa otoka na wa kon kon nom so otwia ma ne mpabo ato nyina hi ogwabrabo enye bona enko ye Wakuba menko so nche Dr. Evans Surface Net TV mai na Dr. Evans na dan fo pa ne mia menua e bia boga okay no mo ba bi o mu hia o bantema okay coaches Libya ta go bantema bantema oh okay bantema ne Dr. Evans Libya mi so mpio hwe okay ono opie na opie bum bum okay opie ba ko a na nwura nye wo so okay mia Wofa Libya boga ne Dr. Evans okay Dr. Evans ya make o konfanochi okay eso tanu here nti yo for okay and the other one here wakumisa mshopi menga okoba no abeka che okay na nura me hu Dr. Evans no woka chem se ni papa ne Libya boga Dr. ni sha coach center moton banku bi ni apetie bi ho ni monya apetie nkwa ni banku no moton no eno makeka ho de woka na sem sesi an intention nti Dr. Evans owo D5 mechane bebre one na doctor ina memfa yanko yenim na ntesa mbeka de yanka ntesa me ko ho ma de asem beba waguni bibi yemwa ye oye esre na ahomte we to edu me bi a wotimi hu ade bi na nka wo na onya yanka ye o na kromo asikafo bi a mempese mebode bi no chango bi we ni de otimi ye ni hu no me bi so mfa ho so betuma toka e de achew obi kura ye obi mobo obi ato Mercedes Benz aye na mobo ndu friends o metre no ntwa npije na re nchichiri na di bakura di man fa nche na ka ho na mene ni engineer na duabo ne de eye duabo e wo wiase no duabo bo ni nyansam eye eto bi hwehwe ne yama ba na hwe no maba obi ene obetima ka se duabo ne ade ne se bempi etwam meme nyam na mbetwa duabo opem so aka na ensamfo bi wo wiase nti nyame ampata na nipa kwa nti unse okobo odua ne nsaka ne papa na oye na kwa no namu no se basa ke yamfa mfa isu na we de okuta 2 ties o te se ayo emu de da no ko ho no eme ye se okuta 3 ties so o te ase emu mo anwe na bi obiti free a asamaba ti my advice ne se ya on fanfa nchen na de we mi hu ye nyina ye bi pen odua ya de ties shemu ye kwa ne de konsuo wo de bucket se so na de dadua bo se de be ya ne bucket ni na yi no ebe koa ogbagbo ti ko to petrol nyina o ti ko to petrol e me ya se entika ye ayi a wa wo de ho we kwagwe edume bia ho mo nya manipa bi emfa sabe yawo enkowu o to petrol nya petrol tank ne wen kwagwe wo ho Bebe amafo re o. Okoto petrol ampa o. Oto petrol na ni afro. Ikasa wa fra go. Jajai. Na no so agwa na ohoro ka so na ni brabre no. Hey, kuro mo mu nyina nim so wagedi o. Oto ne ka na ni. Obuze, obi anto mago e na de. No so de wo no no, ti me ne ya adwen. Me ne ya wo so wagina ho. Na nyo no nka mi se sai ka wa otimi so aka na ye horo. Se wa so aka na ohoro. Ide be fanza akwa bi di. Akwa bi di lotto 2 million. Na gwagwase ma mekan e Asem Npe di lotto 2 million no di 2 million no akwa ne ba wi sika ebom 2 million onya bida e no di 2 million lotto no kwa wo kotwa kwa na chese oyihim ti e bo 6 aye bo number no di 2 million ene wo di asa no di asa sa dada na etua ne sika ne ma no to de kwoto dem no na chese wonya nya 2 million dana wonya 2 million bom no wada wana watetwere no apagya ne ti watetwere no apagya ne ti na de chiye ana bro no so sikani o bro no so a wasi ne fie kama ana okọ no ho to okọ no so ohwe opani asomasi ana so dai won so no so metwen no to opani ne wa no mkonya so opani bia ba so wanya ho oba one ne chance no se
He said, "My back come home." Oh, why hate it? More that check. He said, "My back come home." Now I'm saying, "Me bedam wase. Why ya do? Why ya de papa? Say mo na mo sika. Say mo da mo na. Na say am back come home. Me da me na wo." Open me say, "What back come work? What so said me the little 2 million. My back come home." Kevin, mo wan say obi dey Mercedes Benz man say won tram kakra na entertain. Go. Ma bia. And no was one round in the panacea. Go to the gallon saying won coffee. Na make I message you one no. Na the baby tinase. Na wai yes nipa. One we be obi anyim what is cars samaswato not to baby. Ya pamcho. One so dey one no. Na mo dey o fide ka my advice say traffic mo ko di traffic so. Okay. Kwa go obi break here. Debi. Kwa go traffic ya car no. Kwa go car bit free back. Saka. Shall take na car be bomu a. Enam se ya covent ebika. So accident. Enam se ebika. Ntu de bona. Na we de wona mienu no. Ena ya ties o. Ena ties mienu wani mu. Eti bibi ti free back se ya asama ba. Eti me sene se car ne de wato. Ah, do wa no. Wato car. Wakobo nso makohoro. De car ye bia o ye bi. Obu patro. De ade na mmom kwan mu fa ne de. Mesra Ghana. Nsem bi ye nipa bi ahi. Ya hwe ya ne akohwere no because ka na wato otimi se busuan mo ne nipa wato ka mene ne ya adwen mene ne ya adwen pa eti we kire se nipa de ekuta ubia ne nyame adom bia no wada nyankopɔ ase kwagu no wada nyankopɔ ase ahun de bia meka kwa na no kwhya konfo no oforo besen na wo besen ne ho pe ne ntale orugu ho no na kwa bi so na besen ase eno hu se ntale go no si ye urade wo dome me be fa ha ye den ade a me pa me nya bi hwe jeans ne t-shirt what happened of bunku tutwe bompa ye akwa ne te besene soro aka akra se ode ahoma no ode ne ti be wuram eno hu se nto hwa akwa ne de wo ye obesene ase no se ne me se me ho kire mi se obi so matale me rogu no bi bompa ye ene me nan hwa ahoma no ene osifo we no e gina wa ma ye hu amma nipa da sani a wo hye dan mu a wo so na areho aka o sa brante na ni age pa o no so ka no proud no ti mo nso ngotua sika do wa no enu ntie na ye hya manfo nkran de ne mini na meka kire no ade bi ekuta obi anyame de adom bi anyame na de adom wo sine bi obi so sene ho sa na tie eti atoka na Mercedes Benz ne crown na we so say Benz we aboyi ni hu o de number plate lu wo se mase no why number plate ye o number plate yeah o de yo ye pa na e mi anwe ne car number no o de mi anwe ne car number no na bo no en car na bo red no do wa no do wa no tu wa yade wa shedi pankran wa go yade hwe ne number no so ade o 125 125 man for so by side akutwa awon de betwa sisi a say one for awon de betwa awon say eya de hwea we ni jam wo hu say ade bi ekuta hu say we obi to basike wo so opemoto obi to moto wo so opeka obi to car na ko sa pemu different ngomo we ya de yemfa no nya ina yehu na adu papa ofia yes do neck no sa duro no ya ka kira manfo enhwe ema duro ne ho short because se nkranfo ne manfo na pemba ba bejo de ye de nim de yeka doctor transna afi ye de na twum na afi ensem wa kiro ensem fia ha ensem wa ha pa enso ye be kan sem ni nyina ansana ya so ya konya so akon ni bra doctor be doctor donek fo no omo bo adwuma pa donek fo omo bo adwuma so omo duo no kura ba gidi na ma hospital no kura din ye ayira donek no agidi no sa donek e ba no agidi doctor mpacho bibia boko ye na ekoso na wotwi mu yankopon do ehun se nkofo tuburo mu oh yesi ne said ye moko stations a wodo de ka ayi ko mane ani and I will can say me wo production room when say me to carry through hasisiano yes na enumpo no adwuma ne yentinka aha radio no ya escape me isa and na me tin fast it be free fie 7 p.m. na me yes enti ye be chia obi bia ya hwefo de bia me ba na me chia
na na otumfo sense on na santeman ne dia ba me chia no wie nso ana ma chia dom na se hene na na ntimba na hene ono nso me chia na sense ono nso na sase so ana odi djuma ye di djuma aha ye wi a edede aka na mandofo wa bom pae ma ye nyina ede amawo na mu he TV no ayare bia ba TV ne so ana eyema ahokeka keke ana se ni ka keke sense se ukra smartphone na hu oduro we do neka ba mesha na odi twa emfonyini e de kopeduro ni bitwa obi antumi mfa so kwa na ne wa chenchera obi ntumi nka se na eduro no kra min tini din minim ni din enti no de be ya nka jiwe na bi enti enne unim ni awope unya twa pekye se unim ni awope ti enya ho peduro bia yes on se me fan wasani me fan wasa ana me fan asante yes na ukopiem wo wasa da man a Mr. Asem oye drugstore dan say ya na sofo bi kamfo wadro ni bi kire no papa yi agi bebre ene de bia me ne kasa ene ohwemi o se doctor edro no ono agaza no on shut down ton bibido na se ne ankofo ba beto edro no eye no wonwa ne ka say yes ubatu kumase ha eno na agidin enti Mr. Asem ohwen alive chemicals ewo wasada man baby go face almost sponsor a Black Star no more no yes eho enti monko na monko pa bi hunti huni valley for kodua kromu for new subri for obia betumi akopa bi ato na wo twifu praso so aboshe ba nyame boshe heba eno so ewo confidence kire hwa ubenya do neck ni bi ato takwa owas abibidro fie afensu pristia owas abibidro fie any unique helps and more bogos so bi o takrade western region krupon kese no mensa ubenya bi ho ena ubenya bi nso wo shop bi wo afie kuma number 9 agidin pa na mirror feeding no kakra escape me enti wo a ehwe me no enim baby america no monkora monkopedu neke ba me hya ne bi ento na me ba na mitie advert da na wo ye no LPM na wo se eduro ba ko a esa yare aduasa enye ntro na watwa no kre enti wo a ehwe yen etie yen no eduro we utobia etese ne asabe watu asheda me kan sa esan se ewom se onipa bia bewu nanso o time nso ya onko ena afen so se wo yare na se wo anya duro anom a ubewu ntem betwa onko na so entem enti mu a mu tie yen ehwe yen no mo mpedo ne kaba mesha ne bi ento do we bisa se duro e de duro amaje ho an na unya bi nto ya e bia de meken sabi ummu no asemhia nemom se wonya bi to ana wonom a ngabebu na simhia eye memedro at the moment hwe adro we aba be si enema hodo bi a mema de ye wo ho bi se twitwikire ene yesi bibia ba the red ye bibia ba enro bebre tramo ene enema hodo no ne enti a ni nyina aba be si ana mu ni se ene emrante no bebre ennom sa nro no se woni ma beda ananso se odi be adwuma odi benya hoɔden ayɛ adwuma nya sika bebre yes ni nyina ankeye nanso ye bomu ekwa akira ye hu se sa niema enura hodo no a hard drugs na nipa de ho hyemu no e de nipa ko wie bɔne mu enu nti ene ye bo obi akɔkɔ se ebeye yi ankafa ho to natural medicine so ebi nie do neke ba mecha de opɛ bia bi ewom menka no saa de opɛ bia se opɛ se ugina so 20 minutes plus even first day a wo to odro ni bi no a o de ebi wom o pese o do sa ho yare sanse uju so bebre ananso se wani so ye wusi ananso e wonsa ne onan ye otitriti ni nyina ebi wom kwa koduru se esan yare bro aduasa ayegu so eye nhwehwemu eka ho enti o hwe TV no a wa ye nhira fa number no na frɛ baby awo bia ne sanse Ghana ha outlet a ye supply donek no over 500 ye ntumi metena amoni nyina enti wompotema wo especially Kumasi ene nkran wompotema wo no wo de frɛyen wo frɛyen a ye be kyerɛ ba bia obenya bia to a unko chinchimre hyɛno so sɛ donaki eye dura unya no ba bia drugstore bia nto esanse e ban hyɛda nkyɛye eno nti no so pɛ sɛ wo kɔ drugstore bia kɔpɛ bi to a unya nto na mmom wo frɛyen a
ye be kire wo se kwa ha ana kwa ha na kopa bito na obi si ni sisi ya ne ya ansa mbeka sisi ya re ma me fa number no tudwa na wo a ATA radio no etumi afa number no afre 0246 72 76 77 0246 72 76 77 0249 20 82 52 0249 20 82 52 and we are bear manas also mema seven koye hwe from 18 years 20 years 30 years 40 years 50 60 70 80 90 echo 100 no oye akokra pedoneke ba meshani bi ne bedi wase mama akokra me say nano me beka asem bi soja ni o soja bia wonya 82 years nanso onya aketesia onum doneke bi nya aketesia ne ho antumi ensane no a ekire no say doctor osro entina all frame na me kire nzada bi ne problem na asolve amano enti pedoneke ni bi open no instant one within 20 minutes fragile formula no o pese o de treat ho a fragile formula e bia e o kwan e fa so no bocha e o kwan e fa so no no e na o pese o de sa ho yare a e o kwan e fa so no na no 82 years fine bi se mo ba mi musa mo se de na mo de fra ya o kan na mo se papa da so ho no aso si bi se akura na o de me se eduro ya man kam nim se nkokrafo no omo pade no kra se yem rantie no yes entino pedoneke ba meshani bi na usisi ya wo ya ekwan bi a usisi yare no fa so ba no memfa ho na emom se usisi ya wo ya pedoneke ba meshani bi sanso na obi wa ne be ma no de nke be peja ma na nka na tumi abɔ adwuma kama na enso peja mu nya din pedoneke ba meshani bi wo se wo do benada je se wo be ma no empeja papa wutie mi aye wa dwendwen bebre no pedoneke ba meshani bi mo so mo tie mi no e wo ha no kumase ne potem especially enwia ha no mo pe bi ato mo mra ahase mo ba yes Sompa TV ka kire ubenya bi ato enti sanso na kumase ha de abusu bebre Freddy Mens Apidang Danny Herba Misty Herba Oson's Chemist ene Adia Pharmacy Sam Co Rock Pillar ene FA Chemist ene won aka nyina pedoneke ba meshani bi ento nanom have me pharmacy ubenya top high atonsu ni nyina ubenya bi Arms Herba Abrepo Junction ubenya bi afenso Abrepo Junction wa opposite Metro Mass no eno so Herba shop kese bi ho ehon so ubenya doneke ni bi NNA Herba e wo patase pure FM abro sign as ubenya bi ena Sax Herba e wo block house ehon so ubenya doneke ba meshani bi Fodjo Herba asante bekwai ubenya fojo open dodo atu aton a ubenya bi sanso na open ankrankra ubenya bi afenso oboase smart herba ubenya bi Cape Coast Boachi Ansa Pharmacy ubenya doneke ba meshani bi sanso na one ATM from Nkoko nso ko GDA chemist Nkoko for enko akobam ubenya bi ena afenso Gapsin Pharmacy Koforidua ena won a ehwe sisi a ewo aguna so aduro no eno so Class Farm Pharmacy ana Mr Ansong ni nyina ubenya doneke ni bi hofo emfre insanwamfo pokuase enkran ukọ kashi drug lane o de repash Herba ubenya doneke no duduo mu atuato na hyenu se sayare bebre na memfa no ntudwa na mebre no enya bre na men sorry na be say wo ye bema na infections ana oba infections adokro wo ba no a mesrew wadurani doneke no sanso na nasia peja wadurani doneke no pressure ni diabetes ni stroke de e bonus amount pedoneke ba meshani bi sanso na me ka kira obi a o hwa me bi anso say inyare ahodo a esante wo so ti say cholesterol pebi stroke maka candidiasis menstrual pain untumi ni di pedoneke ba meshani bi ye adwuma brutal enti esan ye immune booster enti unum bia eno so beboa ena afenso esan ye for anti aging unum no na oni pedua no toso na hana low sperm count mema ene matna che enfie bebre na nyinse ma no mo pedoneke ba meshani bi ento 0246 72 76 77 okay Mati 0246 72 76 0246 72 76 77
077 0249 0249 20 20 82 82 52 52 0249 0249 20 20 82 82 52 inti kede ubenya biato sunyan ubenya biato afenso tachiman ubenya biato fremu mfreyen ne yenkyere mu nia donek no etumi eye emam na hye no so se obi wo ho a esane ni problem ate no so nti ofrey ma ne di bibi ka ho enti yesrew se o to afreyen na kyerɛ wo problem mu kyerɛ na yɛhu sɛ wo problem no ɛbɛma de bibi aka ho ana wo ayɛ masturbation akyɛ ma ne mema ama ɛnɛ ɛnya nsunsuanso bɔne ɛwɔ wɔn so no mompɛ do na kɛba mehyɛ ne bi ne bɛdi mu dwuma ama mo kama enti obi bia ɛmpɛ do na kɛba mehyɛ ne bi ɛntɔ na ne problem nyinaa ɛbɛkɔ am saa nso na me sɔre no ɛsɛ Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital ɛyɛ clinic iwo domana se heya anyankwanta o kwa anyankwanta o tra jamasu a na de se domana se do no yare bia ye hwe ho edema ho sanso na ye ka kire se ye screen no ayeye no ebre bia e free edro pe ene ade a wo betua ho ka ho eno nso mbo ye chemu mienu ne ama obaako na ka ho se ye nro bebrebe over 27 product no emu baako pe eni donek yo enu ti se wo wankasa no de donek aya ma no esese enu ma wunya reshem se yare bia te so a se hepatitis B stroke ene die no donek no be adwuma ema enti ma white temo so modroni monto ennom ema yare no enviro edrowe onnom bottles no enche o ebi obi wo ha na yare kra hwe se obenom bottle baako obi wo ha se hwe obenom mienu obi wa maximum 5 that problem ni nyina free 0246 72 76 77 0246 72 76 77 0249 20 82 52 0249 20 82 52 me da see betobie no eniema ebeku akona nim di amount ko lekope donek ni bi na efasa ho yade na eniema enko na mageme di asimi sabo nkum so a donek na ye duro donek na ye duro ntusu ko bubo bi na eniema nkoto temfa na watwi mu ena yehu se yenua eyo katache afrifa odidi di nkomo bi na nkomo a wodi ne se yengo na ingoti nkomo na afi ye ba ni ayewo no pani members di ama na afi no yɛde adwumadi no asi na nso atuma abɔ awuram abɛkyerɛ wadwene de yɛkɔ yɛnkɔ team na sisi a yɛnkɔm na sisi a nana no mo ɛyɛ asantema mu ɛyɛ kumase etimi ɛkase misɔ yi owo misɔ yi yareɛ na wada abra nana kwame waria otoso miensa ɛyɛ anto ahene ɔkra ne chidom hene achi kra no yesu brani bi to ya na nke hwɛ senka na nan asori aka kɔtena ne hyɛn mu nam sinananom ahyɛ bɔ sɛ misɔ yi yareɛ misɔ yi owuntu kwame ɔware a ɔtoso miensa ɛyɛ anto ahene timi tena ensu yi ma ensu yi toye pa nan ampa bada etimi tena ye yase ɛyɛ ne de hye konkono ne chidom hene ɛyɛ kama ɛprɛ ne krabe kama nananum nyina ne betimi ayɛ sɛ momɛyɛ mma na baso nanan wayɛ de wate anim asanti obi ka asanti obi kyerɛ ayampa asanti obi ka mo ɛyɛ asanti mamu ɛyɛ asanti obi kyerɛ asanti obi ka asanti obi kyerɛ asanti obi ka asanti obi kyerɛ we am surprise o ɛyɛ me am kuroman to ahene ɛna ɔse ne chidom hene ɛkɔ ne krachi na ɔkae sɛ da wo sai no ɔka kyerɛ nananam sɛ so sai a ade ye be sign no abre be to nsa afre no na abre mu odene eye yare na okwa yi ase amansu agim no se dabi o kan tam amfa nsu amfra de o so set record man yen senda o man nanom atena nkonya nyina na se mo ade hye konkro bi wuna mo kwa yi nsu mu na no motu ayi na se mo sole ya na ayi na gu no yenya ne saa mo sai se yare nko anti mo nya abade a o se mu ginam no hempon pe moko na no
ɛsɛ otim sɛ ɛsɛ na ama mere di ahim ɔmokona no na wɔkasa wɔ ne tirim sa na nsuo ne gusa na nana so nsɔle nti atrankonya baako kura ntima nsɔle ɛne nsuo bu binom sɛ pɛtɛ ɛne nsuo deɛ ɛka sɛ bo a ɛka sɛ bo ɛyɛ kurom kwan deɛ ɛbɛtumi ayɛ sɛ anto ahene no nana wo nkwa so wɔhene pia wakyerɛ sɛ wo kurom na ɛnyama ada nana ɛne otumi yɛ na ɔte kwaku nana wayɛ nsɛnkyerɛne nana wayɛ bi paa kwaku adeɛ kyene ɛkyɛ sɛ wofura no akyi ei ya yɛnkyia nana nto ahene ne atena nkonnwafoɔ no kwaku ɛbɛka sɛ ewiase obiara wɔ n'ade a wɔyɛ a wɔde gye ne din ɛwɔ wiase na adeɛ nana yɛ meankasa m'ani firi mɛka sɛ menyɛ fidie so ntwa ntorɔ mede akɔ so mehu bi da mom mehu bi da ade a mehu sɛ bi a wote dwabɔ bi ase na nsuo bi a ɛmmɔ nkayɛ na agye mu na no koraa no yɛpepere ho ɛtutu mankyini ne adeade ma ɔhene no sɛ yɛ protecting de ne kɔtena baabi deɛ memahu no no na deɛ mehu yi deɛ ɛyɛ nananto ahene ade a mede m'ani kɔsua ehu wotim sɛ nsuo no nso ɛtɔ ne nyɛ nsuo a ɛtɔ nketenkete nsuo a no ɔden paa na wanhwɛ yi a obi nte nanase ɛna wanhwɛ yɛ nso so a deɛ nana yɛ no ebi a wɔn hwɛ yɛn nɛ no obi nso nte aseɛ na ɛwɔ kuro biara ne namanneɛ ne namammerɛ ɛna wɔn hene biara nso botaeɛ a ɔde kɔsuaeɛ ɛwɔ hene biara ne botaeɛ ɛne ne tiri mu pɔ a ɔde kɔsuaeɛ nanase ɔsua ne nsuo nka ho sɛ wanhyɛ bɔ sɛ nsuo tɔ a sɛbe na meyɛ ayi a na biribi ni a medwane ɛno nti no sɛ nsuo tɔ na ɔno ankasa ne de hyepɔn ne hene a sɛbe ɔne ne som na watɔ ne sɛ na yie nsuo tɔ a nanase wɔnsɔre na yie no ase ntu adeɛ wɔ ɛnyɛ yiye ɛnyɛ common yɛkɛkɛ bubu sa sɛ ahemfoɔ no ɔmotoɔ no obi wɔ ne mobile phone kura hyɛ ne ho munti asɛm wɔ yi o adeɛ wɔnhwɛ a wonte aseɛ da obi wɔ ne mobile phone hyɛ ne ho obi wɔ kura sɛbe ne ntoma efira no kura no sɛbe nsuo gu so a ɛno nso yɛ asɛm foforɔ obi wɔ kura no a ɔyɛ akɔkora sasaborɔ wɔ no so nsuo boro na anhwɛ yi a kyesɛ sasa no kɔgu dɛm na ɛkɔba sɛ asante asɛm sɛ wɔhene nsɔle ya mu akonnwantra no mu nso mu ntimi nsɔle ntwi mfa wɔhene so ɛti dɛ nana yɛ ayɛ different na yi a ɛno nso abɛda asantema mu yɛ adeɛ nana yɛ yi obi nso prepare sɛ daakye bi ɔno nso bɛyɛ ama no atwa mmom sɛ yɛyɛ ne sɛ deɛ a na mede mesusu sɛ ɛnkɔfa ntɔkwa mma wokɔ kuro bi mu a ayie si a mansosɛm na yɛtwetuo na yɛku bi ne yɛbu bi sɛ sɛ mom ɛbɛkɔ so sɛ deɛ a kɛno mom yɛkyɛn deɛ meekɛn because nsuo deɛ ɛne ɛteɛ nya yɛadwale nsuo mu pɛn na mmom ne positive and negative deɛ wom ne deɛ meekɛn ɔbi wɔ ne mobile phone kuta no no 7 predues nsuo bɛgu so ɛno ɔbɛyɛ ne dɛn obi wɔ ne ntoma efira na hene ɛhyɛ no no 7 predues a ekyiri nsuo anaasɛ ne ntoma kora ɛfɔ a ekyiri nsuo yɛwɔ ntoma bebree wɔ a yɛahyɛ no aduro nti ɛkɔba ne sɛ yɛ a osika kora ɛhyɛ obotom kora no nso ɛbɛyɛ ne dɛn ɛwɔ kwan wɔ so nti ɛyɛ adwene bi a ɛyɛ wɔ nipa bebree na ɛsɛ kyerɛ wɔn adwene ɛwɔ ho sɛ deɛ nana yɛ ne kwan so a ɛyɛ asante amaneɛ ananyɛ ne kwan so mimi mom de madi kaka me se wɔ hene bi akosɔ yɛ a wɔn ne botaeɛ ɛne ne tiri mu pɔ di so ayi ebi ɔno ne de ne saa wafa no ne sɛ ɔtumi fa nsuo nyina nanum ɛnsɔe nkyerɛ sɛ bɛ ɔpem soɔ eti ne tiri mu pɔ nyina ne sɛ ɔno deɛ sei na ɔbɛkyekyere ne wɔ obiara nso ne ne mmerɛ na ne nhyehyɛeɛ wɔde ba kwaku wɔ ɔde aba mimi hu bi da na begye di yɛ sɛ wɔn nso bɛyɛ asɛm da hɔ ne ahyɛnsodeɛ ma ahemfo bi eduruma bi ampa sɛ wɔso wɔ ni abere paa nsuo nku nipa o nsuo enkum nipa bayɛ na ga na ɔhwɛ a yɛsuro nsuo nso kyɛn kaa sɛ nsuo gye mu pɛ mirika nipa bɛsom no but wɔde nana yɛ tena se deɛ ɛsɛ sɛ yɛde ntoma kata so yɛde ntoma kata so nana sɛ wɔn nsɔle o
na wan hwe ye nso a kwagu yanwi mienu kakra wan hwe na obi nso ote ho no sebe na hemfo ni bi ana se mpanifu eto oho na we de o panish yen ti se de meka ni obi a na sebe nsuo eka no wo pe apart from so obedware na nso na timu ti se de kwagu kan wo be de na watwa afa na so asante asem enu nti we no bigidie se nana ono ne timu po na dwen a sebe ofa aye se oye bibi ama na ye nka dum ama ne de hye ne de na wuye ni chidom hene because e ka chidom a asantimu no se ye kosa wona na fredom so tiase wo chire dom ne ye de akosa e de akoku ti so no ni chidom awu a woni wo ye asantema ne am ye hu se nya de ye dwane ye de chidom hene tieso otrem na me momu hu bi da me gidie se obi anso wo hwe me bia na obi ni mo bia bakwasem ana obi se bia obi betima fra ka se wo hu bi pen me momu de me hu bi saada enti me de me hu bi saada se nsuo ba na se bia mfuti de me ma na me di kaka se de me ma de me ma hu ne se bibia muti dwam ne nsuo bi wa monka ye obo se na jagum eno kwa ye protect nana e de nana ko hye baabi se benchiri a se hon bia na ba kwata na bia mfetin bi bebo because baabi wa ye yi a wunya baabi afa na nanko bi wo kura na ye school animu ti se na kwa na nipa domi na kwa gwa ne no ya protect nana se de be ye nsuo nka nana because nsuo to de a nana na ye protecting because wono na ye somebody wodi nipa dom kwa yi no to na ye protect no na ne menchine ne se be prejudice ya ba mu de se ne so na bibi sa na mmom se nsuo to kese we pa to na yehu se nsuo to na nana se won sori ne menchine na na de bekata e menchine so bi okra na nsuo no to bi amframa kese pa eno wa okuta no kra no eno san se adwuma kese wa hwie betima kimu am akoto ba bi menchine no emu odupa o nanso nana se ni chidom hine wu ono ne se wanfa nsuo anyina nanum anan na tikwa ma ni chidom hine wo so wo betrem eti megidi ye se woni na konwa ntra ye okoswaye ene trase ni konwa mpanifo ni chidom hine ene sabe na friends ai ni konti hine na trase eno se memede memira medi ba minyan sori se nana so ka so nyan sori a ene wo ka wo be sori na watu hu ade so wanya mane eti ye eti we ne friend say nana ni abre wei ene ye ka so obi ani abre obi wa rewom enu ntiwe ya na asante se ohine bi wu a sabe ye na opem so se ebra na ni abre no obo se bese ahemfo no eno bese na bese no na mra na gina se wukọ egana se wanya aduane o se breme denche brebo wagunkomo di e kwa chire ne senti so odua mu ne yanko computer so de mra sisi ko ba na afi yetimi adomo asuko akwa chire na omanfo so asua bibia afri ko bia ye ko na no ode no ano ode pa ye ko abasi ya 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso wo de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert hey sewa me hu wacho me na nanu me bisa ekra so kwa brochi o Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarmenti. Akwentu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visiting so a. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese motu kwan koye adwuma nso. Obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like
like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT. They can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana cedis cash is up for grabs this December. Dial star 426 star 6 hash now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial star 426 star 6 hash on all networks for 30,000 Ghana cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial star 426 star 6 hash now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, star 426 star 6 hash is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via star 899 star 9 hash. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly, not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Bamuwo, Edian, why ye? Bamuwo, what you so? Bamuwo, what you so? Bamuwo, Napakai, Edia Befa, Nana, a cup from Pomo tossing you, Rumura, Bahima, Ednico, Amanatu, Nana, or choose the word tossing you, Jabbing him, Nana Akushia, Echama, your toss at 9, Jabbing Bahima, Nana Jachi, and move your tossing you, Rumura, you may, any a corner wish your penny, don't Rumura, Abesin, and pay you for say, I send the sea about Frank Kensis, so next was some can see with you, I think penny for and soon. Nana, a cup from Poma, your tossing you, Obatampa, what the be a yanio, what the be a yammy, Obatime and Navy and Nasi, ye, Obatime, I was shining my man so afro and maso, and no mercy for a woo, almost a man made sorry, never show woman, Okna for, Rani, Okwe, Edifo, as a woman trying to put a cry at your ship. Asemi Ayani, Asemi acting you soon, and penny from Tia Yapaso, and woman Sano, and in another or two sleep walk, your tossing you, Jabin, Nana Akosia Echama, your tossing 9, Jabibahima, Nana Jachi, and move your tossing you, Muramura, and a corner ebushia penny, your Muramura, and a Asante Jabin, CY appear, Wofa Kwame a chia hinny, where ye Wofa, Obram Pound, Nana a pound, one son, eh, my hinny, penny yaw mensa, eh, Oba penny Akosia, Sapon, Jabin, and Wowo, Ura and the Shay Watting, any Chay Abushia, or Hima Adjuadukua, one day see you, Edma Beauty Queen, you Masiha, when me young for feet Bracon, a red chum, one day yet a central, and massive penny, any Chay Abushia, ya one hour tema, and crime, Ura will write it edible for, we two seafood, your tema, a home, and a woman, a young ejima, when me young for, doctor, for bread for, a red chum, no a gun for some for, one who come for, Doctor Mrs. Janet Sefa watching, we see you at Manita Hotel, our Ejoso. Eja, your day by him about us, so, any over Henry George Chin, now we see you at Manjamin stores, when any baby a quarter, and now I, Nana Amase, watching, you're tossing you, no room rap by him, on the baby a quarter, and you are known any NSC, oh Masia, Nana Amase, watching, you're tossing me and son, when baby a quarter, O'Reilly Adua Sega watching, and you don't know a Adua Quentin, or US Abuchimemu, Margaret Chay Bonsu, or US Abuchimemu, George Chay, I won't crime, Gladys Chay, oh Masia, and I out Sammy Chay, I won't crime, O'Reilly Monica, a 3 years young, I won't crime, Reverend Samuel Chay, Prempe, when baby a quarter, O'Reilly Evelyn Edu, oh Masia, Nana Chay, I'm walking in oh Masia, Joseph Attache, I will lend them Abuchimemu, Josephine Attache, I won't crime, I will see a Shiakon, oh Masia, Mache, the dear one friend of Apache, oh Masia, Joyce Terriachi, oh Italy, Abuchimemu, William Ajin Chay, oh US Abuchimemu, Mary
say wa che e o US abuchimemu nana atonsu sumpa hen Dennis che edi adware fe no eye ewrana okumasia Dr. Dennis Sifabwache Anita Hotel eno no edwoso ena ewo PK che from Pong okumasia Doris che eye na enkoko enwo Francis che o Germany abuchimemu Michael che oyen baby eko Akua che Cape Coast enwo Kwabnadua che enyen baby eko Georgina che Germany abuchimemu enwo Mercy Kwapa che Germany abuchimemu enwo Siwa che ena Anita Efia che enkan no so Kunani a ade ato nani ene owura ne okwe edufo ene ma owura Audrey Owusu Bwati owura Nelly edubofo Jeffrey che Bafo Jasper che owura Roslina Danso Dennis Nyamesem Asenso ya edifo yaw edifo ne Dr. Osei edifo ede yaw ese amafo yi se wono maame we eye me maame Anita Hotel no ni nua a oba ahema wanya ne ba bi ko na yie nkai bo no ya ka chem se nyame pondi 8 na yeyi maame na afi no ekosi ne 10th 11th fo no afi na wie ayi no akọ awie nti ebesere adomfo nyansa me maame anko be Anita Hotel kurum ha omo a sacrifice odi hotel mo unya yi na oben na otima abeda ho fi no ahoho nyina musumu nko jam no na nya fefem ko ni nua ni mpon pa osaya hema oba hema na eda fom no nti yenko je maami na yenko yema ne nya fe said yenko no anko be ne yenye ne sa na afi yenko emfa enko yenim ne na eda pono so no ana eguso a yeko ede akoyenim no asem no ya na tum ne bia ya na ebia ne gibia nika ebi nso bi ko kufa na afrefo ne mram wa gonti me de masamo ebawie no yentia nana de oye yenim okay because na me kan se mbi se edrum me bia da se yie ba ne ye kwa yie a nana nom no ya na edrum me bia eno mama no mowe okay nana betima we bese sa de akosa asan ba okay short ya so monidi e wo hene bia ne wura opre we betima ka se minim de bateka sante amane ho ba nim ne yenim yeah hwe etese kwaku nim se ship no na hene etie enka amane ho wo mu asante amane da kwaku nim se ship was sinkia kwaku nso ne to tio se ship was sinkia captain chi se nipa wo mu nyina no apia nsa na wo apie emre da ho no wo ye captain e wo ship mu a se ship nya problem ahwe ma me nche wa Titanic yeah ebra na ship ne sink no on se captain no ai ship no no amafo ye se omumye no se no mo de mo no mom na echeche life jacket no so hwe wo de are ni yepo mo ma protect one se nko onko first ko e ka no da bi so protect ni pa tim no omunya nko sana wo hene se bibisi anase de ye ya ebi a obi ntiase no sana tia asante amanen bebre o ani panim enu nti ya no mubu bebi se wo se ya man me denchembrebo na se manya jakura na mare ne mo no bese okay sana santiti o enti ohini bia wo ya yie bia no ya na bese da nanum sa bese na da wanum a ekomo ne wo okay asante amane ne se bese ya nanano mu ko afuo mu a na o mu rebese a obetuma rebese dia kwaye adwuma ba ekomo ne no okay according to asante e ma onyon so enu nti de ye yi hu ni ha sesi e wo TV so eye ka metima ka se ka asante amane ho chese wo so ode hia nko a akwa adwane ni chidom hene na awuo okay ene wo ye ne nsuo to enu ti wan wi ene na amafo abai bebre nti ase tio bebre nti ase e kire kura o mani ntiye sa because mimi kuro mu a se go so say ya obako bia de be topic akọ e wo hene ya ade wo hene ya ade no odo no aye ya watima tren nsuo nu yeah anto hene ya ade enna ye hwa ade bi ade wo hwetasi ye waye bi we ba fie a ubere no obi wom na bi kwa nsuo to na se adu critical point bi ubon se bema bi ofi asole se me hwema aye na nim guase ma eti se nsuo mo wiemo otu oni we aye na ohene ti woni nti obi antman obi dabi otu oni we apata na se ozo obi ato na wono opemu ne ato na munyina mudwa na muba na ayi ya be hye ne kwa ne ye ne dai enu nti no unyi ba bi akọ eti se soja ni okay soja ni ujina wana se wo guide president na guide obi a enu nche se sabo e ba wudwane ye mangofo mo nwura eti amafo mo nwram ayo de hwa kase pa yes ananu montanye omontanye ayfu ni bi dwane dodo collect ye
Npe Nipa to the Is your pete ya no adwane. Number is 0551931910555131 055193191054893191. Once bit my basona fee, you do what you nipper to pet the BI in your quiet cassantina dear. Na mo de ache. Obi o how be na opese one yen ebecha number is 0509 434884 0509 438484. Hello. Wofa Lumba. Yey. Maju. Yakwo. Sompa bedi de. Ye, bema bedi de. Meton kasa na first line go na dumo 055 anato phone ofo. Ba ko duma ka ba ko. Monchake na me jira wona mu na mabo senior man omra samwa e bona ba so papa. Na ma chief producer Koko Sechi. Koko Sechi de obone dia bedi de na makoto. Chief producer en kwanta busa Koko Sechi bona chief. Koko ba Koko Sechi bedi de me sia pa na duma wo ye nyina. The bona ba so papa Koko Sechi the great. Sompa bedi de me bona ba so pa Koko Sechi. Bye. Onzu bedi ma ba so last two callers. Hello. Hello. Oh, jina so ntimi nkasa. Last caller. Hello. Wofa Lumba. Yey. Ai ya boko die. Kama pa. Omna samwa. Ofolisi be ma so bia woye. Bia ti apo. Your body na say, where your Wofa say SK Bolas, Yamena Yene, and what Yenny name would go to Opwa say, coffee crew, and you made a better mass say, the one Papa Mobo. Ofa, Santa na way, I'm young with say, and the pen we hear, as Nini, it's answer, and then an afua abano, one funds and children in there, and then surgery, and go up. And so we say, yes. Chidomino, a son Bumano, Chidomino, a son any, Chidomino, and in the Pepia, or Shatia, and the Senate, that's it, and Shuka, want to meet a son go, a bra, and a share. Correct, Yamisha, Yamisha, Breno, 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 happy birthday kasiye pa yede besi ada foforo na ya to aso happy birthday kasiye pa enkoma eye odene ho adwoa sewa papa bi ene eye adwoa sewa na woda yesere urade nyankopon nhira ede ma no ya sese twedi ampo oni nanim abrabomu omaniema enkoyi mfama na setem nia wo hwehwe bia ne nsa eka obeye woke wati asfo asase so no urade mo mfa nkame omfa nchewo netime kuko wanim adwoa sewa papa bi ye adwuma wo atonsu eye bruwe hono ye adwuma omna surprise drinks no nti adwoa sewa papa bi urade nhira onka ho no onye okase Wofa niamenso me wode ma wono no urade ontre wa hiem na omesika ntena aboboa ne producer boy achi dom ye enkwanta bisa Isaac na kokoseti frecha said down duma no omna boy achi dom Kevin oyata owachire wo wadi ni djuma pasa anso na ye azuka enso bo na achi dom minua ba fefefe no so miame wo faase no ene ono so abo no white down ne top bia no ohye onso abeta djumadi achi amana ye kama pa aha na mmerema kwame de djumadi ni si dasene ye be se ahia yakramo bye